Praise the Lord, Odofo. Wo Yesu Kristo dimu enenso so. Onyame nam na adom so de dey achen. Wama ya hoɔden sonko. Wama ya nkwa sonko. Eno nti ese Awurade yeda wase. Senka ya utachama apemo a nke de ne nyina beyi wa ye. Adom ne nti yeda so tinkwa mo a na adom ne yetimi keka ye ho yetimi hwahwa ye ho wo mo a. Awurade ye ka se nshranka wodin. Ena no pensu eja ni pedia ne akra nyina hya onsa se Awurade kra ye nso. Ma nkronkron na ho odin no embehye ye ma. Na na mwadom so maye ho kese ye wo Yesu Kristo dimo. Ene ya bompa ye hallelujah. Odofo me ma wakwa abade ba woti ase senju medie yi so. Onyankopon aba wa evangelist Orayere Jacqueline Ennin ono nyame na meso de nsem ebre ye nyinai. Men papa cho say won subscribe ya. Our channel ya no abomodian subscribe no wabo edon no so na afi wa like wa makokromoti agina ho na afei wo asem bi ka so ekire yen ya obetimi aka asem bi sebi ana bibi opesa wo kan foma yen ya obetimi ayenesa odofo nyame nsho bebre ye be fi akinkan sam afi Timothy wo ma tosumie no 89 ni yimo enum no ekosi enwotwe adofo menti Awurade asem na wo de ma wani na ho wo ade nyina mu mia wani hunu amane ye asempakafo adwuma wie wo som no kora na me de wonya rehwie mi aye ehwiesa na me bra me de be sori ha ehi okopa no mako mereka no mewietu gidie no makora dia aka eda me ho ene tinene abotire a Awurade otemmufo tinene no de bema me eda no na enya me nkon na mmom wona wodo na ho yie no nyina ensubi entinye Paul nko a ena Kristo Yesu esiesie abotire a eye tinene abotire amano mene won susu edi no kure ma Awurade a sa abotire no so yensa beka ye de na ne ye ka nyina ne se so ye betimi de akukudro aka dia Paul eka ye efisa Paul oso adwuma no ya sampakafo adwuma enti ohuna mane enso Bible so se ye huna mane kakra yendi yetim yemia yeni na che se amane hunu no nso eka adwuma no ho na se de tie bi Onyankopon ede yembe femu hallelujah eno nti se ye betimi de akukudro aka so akopa no makon meka no metu mewie gidie no makora de aka eda me ho eni tinene abotire odofo eyensam a emu odu eyensam a se wo gidie wonyame mu ensipia wontimi enkasa nsem ya Paul eka ye eno nti esemene won so se ye na pintin w'Awurade mu megide se wo so Awurade mu ye obi biara ama ne ho kwan se nyame nkronkron kyerɛkyerɛ no obi biara ama ne ho kwan se onyame mboa no nyini no ngina wonimu no hwɛ Kristo Yesu kwan ne de se nipa no ono nso betimi de akukudro akasa okopa no makon odofo yenka se Yesu obabiem na oba ne ntem so to se enya asempakafo adwuma no nso asodie ebata ho eni nto ne adofo menim se obegya wo homa nyame nkronkron aboa wo na wetimi agina ama ono nko a akosi ewieye na ne eka nyina ne se so bi betimi aye ne sa gisa wafa Yesu Kristo se na Awurade ne ne kraje nkwa eno na nam so a obetimi enya se ni da so yi eno ti ni da so wo Kristo Yesu mu ne se ye gini dia omaye kwan omaye tumi ema yenso be Nyankopon ba na afei ye wo sa arehwemu no ne ni da so nse Yesu ba ye ne no ebeko senso ma ye ne se ye ne yedi nkan ahia no soro a ye betimi de ni due akasa okopa no makon oh hallelujah nkonyame aboa ye na ye nyina ye di nokura ama Awurade ekosi ewiye na wanche ne so yi ne ho edi woni ne onyemu a ye mu biara anyo yiraba eno nti ka asempa no eye ohye so gidi ni bia obeka Kristo Yesu ho asem acha foforo na nke bebi ebedu bi Onyankopon ne han no nka ahyren ewo ho e de amamene wo Onyankopon emboa yen
na afei sɛ Yesu amma ɛna yɛbɛhyia ɔkyena nso ɛwɔ na wɔtwe wieyɛ nkranhyɛsɛm onyame ndom boa wo no nka wo na so aba pa ɛwɔ da yi mu ɛwɔ Jesus Christ di mu ene bye bye nyame yɛ adom a yɛbɛte yɛ ho nka bye.